Mpakyɛw, mayɛ adeɛ bi ama manu me ho. Yɛntie wo ɛ. Bɛyɛ 1 year nie na me ne me bra na ɛyɛ adwuma wɔ magazine. Me bra wɔ sika na yɛtontɔn spare parts ne engines. Tie bi a ɔgye me di paa, nti ada a wɔbɛpie no, metɔn nneɛma no bi a na mede ahyɛ me bɔtɔm. Metɔn nneɛma no bi a na mede ahyɛ me bɔtɔm. Ana da koro ɔkaa sɛ wɔbɛtake stock sɛ nneɛma no a ɛwɔ hɔ no ɔbɛkyɛke. Nti ɔkyɛkee no na wɔhu sɛ nneɛma no bi ayɛ dɛ ayera ama ɔde kɔhyɛ siremni bi a ɔka me ho wɔ hɔ a ofiri ne kurom a ɔbɛyɛ dɛn aba a ɔwɔsoso yɛ mu nkakra kakra. Mɛbra no sɛ mentumi nyɛ sɛ, nti ɔde hyɛ siremni no ɛma no yɛ police case ɛma yɛkɔkye, yɛbɛkyee siremni no tum a siremni no kɔ no ɔbɔ wia sɛ nneɛma a meyɛ bia nyɛ dɛ ɛnyɛ yie. Deɛ ɔyɛɛ saa de, nneɛma a ɔbɛyɛ bia nyɛ yie, ɔde su ne ayi nyinaa na bɔɔ dua no na ɔde kɔɔɛ. Nti bɛyɛ after one year ni, mate me ho afiri me bra no nkyɛn a meyɛ m'adwuma ama me deɛ mɛsom bia nyɛ yie. Menya sika na ahye. Na wabɔ ɔbra no amanneɛ atumi aka mu nokorɛ akyerɛ no? Ma mentumi nka. Mayɛ mesuro mesɛ me bra na ama me sika tiri kakra wɔ sɛ memfa nyɛ m'adwuma. Mekɔka hwɛ no, wobɛfu menya mmoa bia mfiri no o. Nti ɛne mehu deɛ menyɛ me ho. Na guy no, guy no nso, wonim baabi a ɔwɔ seesiai? Ma yɛkyi ne to mu, yɛde no akɔto mu bɛyɛ 3 years ni no. Ei! Nti ama sisi a nneɛma bi a meyɛ bi ɛnyɛ yie ma ma sɛ yɛyɛ ne yɛde boa ɔdaworoma. Ma menim sɛ mobɛbɔ mpaeɛ ama me o, sɛ mehu deɛ menyɛ, mayɛ basaa. Menam na ɛnante akora meka metwa kurom a kakra ɛyɛ abɔ me adwendwene nti. Yɛ o deɛ, gyina so ne yɛmfa wo number no wae. Mpatwo yoma. Yee, ɛmaa mu wɛi ɛne sikani berɛ wameɛ de asɛm ahyɛ obi ba dena akɔto afiase mfie 3 kwa a nokorɛ biara nim wɔn de akɔsie. Hello. Hello. Ɔbaa pɛ ma odin deɛ na asie? Ma wei deɛ, mpakyɛ, adeɛ bi na mayɛ ne hɔ na mesan so ha me na sɛ me ne mo kasa sɛ mobɛtumi aboa me a. Yo, yɛntie o, nagya no anti ne yɛaba yi. Mpakyɛ, ɛne sɛ baabi a meyɛ sisi a, mefiri kwan na mete Akra. Nti mefiri Akra a ɛsan aba back to baabi a mewɔ sisi a. Nti mebaeɛ no na mebɛnya papa bi n'ani asikafoɔ science no n'ani ati paa. Ɛna ɔde ɔpa asɛm so na ɔde ma me. Ma metumi hu sɛ ɔwɔ yere, but me yere no kɔwo ɛwɔ ne kurom. Na kyerɛ sɛ ɔwɔ yere, wanka nkyerɛ wo? Mpakyɛ, daabi. Ɔbaa no kɔwo ɛwɔ ne kurom. Nti me de menim hwee, nti agya ebisi na me ne wɔ hɔ no, agya na ɔma me sika nso, wɔyɛ very good na ɔhwɛ me paa. Nti mu hɔ na ne yere no san baa back. Ɔbaa ɛna ebehu sɛ me ne me kunu ɛɛte, nti ha me yere baa me hɔ wɔ fie ne me bɛ ha me, ne maame mu nyinaa gyina m'akyi ne bɛ ha me. Wo maame mu nyinaa gyina akyire? Sika kan ɔne me bɛ kɔn paa baa me ne papa no ngyae. Nti afei ne me fie nkɔ ne fie bio, yɛ yɛpie a yɛkɔ guest house. Ɛna one day bi na yɛkɔ hyia no ɛwɔ one hotel bi. Nti na yɛkɔ no that day deɛ, ɔka kyerɛɛ me sɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔbɛtumi ma ada, na mmom ɔfiri sɛ ɔde ne nufu no bɛdi agorɔ, ɔne me ɔde ne saa nufu da no na bɛyɛ mokɔ yie. Hotel no, ɔso ɔmfiri so a na ɔbɛda no, ɔde wo nufu na ɛbɛdi agorɔ? Mpakyɛw. Ei, papafoɔ yi nso ehunu nneɛma o, yoo. Nti agya no nso yɛtena ase, nti emu ara na agya yɛyɛ yɛyɛ yɛko yɛ ne ma wɔ ne kyerɛ sɛ ɔde ɔde ne nufu di agorɔ ɔka no ma me ahu sɛ agya me ni ano. Wo nufu ne di agorɔ ne sɛ? Ɔde ne nufu di agorɔ, ɔka no ɔwɔ no kyerɛ sɛ na ɛna kyerɛ sɛ agya wɔposa wo nufu no? Mepatwae, wɔde me nufu na edi agorɔ, ɔde sɛ ɔpusa no ne wei na agya me de me yɛ bi. Na wɔanom nofoɔ no? Wa ɔnom yɛ, wɔnom yɛ, wɔnom no na ɔsɛ na mempɛ sɛ wɔnom no ɔsɛ wɔ sɛ wɔmia ne sɛ benkwasea mu anaa? Mepatwa ka ɔne me dae koraa nka ɛyɛ ma de wɔyɛ wo de nufu yɛ ɔsi de wɔyɛ ne nufu no, ɔnom ne ɔpusa me so, nipa kɔkɔɔ ne ɔyɛ me sɛ nti ɛde ewie na ma deɛ ɔyɛyɛ no, mante aseɛ, but na menni ano bia. Ɛna agya yɛbaa fie ma ade kyee me nufu so nyinaa deda mogya kyerɛ sɛ me bo so hyehye me. Ɛna agya mepɛɛ aduro bi na mede kyikyiri na ɔbɛgye di sɛ nti ɛyɛɛ saa nti ɔyɛɛ no mante aseɛ ɛna deɛ me yere nso bɛyɛeɛ no ɛmaa me nsan ne wei out na me ne no gyaeɛ na ɔbɛgye di sɛ since ɔno ɔde me nufu yɛɛ saa menni ahotɔ o menni ahotɔ. Ɔposaa wo nufu mu saa no. Ma mese menni ahotɔ o ɔposaa me nufu mu saa menni ahotɔ ɛtɔ da me nufu tumi yɛ me ya me bo so tumi hyehye mekɔ hospital nti ɔmo se menkɔtwa wei na mekɔtwa nso ɔmo se ɔmo nhu hwee nti mebrɛ mebrɛ nti a mekasa mebrɛ paa me bo so tumi Ba hyehye papa na me no nufu deɛ sɛ tumi wo yɛ ne me ya agyae. me ne agyae ma mebrɛ paa Ɛɛ ma. momfa ne number no ma yɛn ei asɛm ni na nufoɔ nso deɛ no no ɛne sɛn sɛ wo ne ɔbaa na na woposa ne nufu ɛɛ family ke abɛn saa studio number ayɛ dɛn ah radio foɔ mepatwa momfa studio number no nto so ma yɛ wae na nyɛ na egu so yi 0548 931 931 sɛ yɛ a na yɛfi sɛ tv no wɔ hɔ 0548 931 931 0551 931 931 ɛyɛ de no hello hello Hello. mepatwa yɛ ntie o wae ɛmmɔ odin ansa. Pacho, good afternoon, madam. Afternoon, papa. Ɛyɛ de obi ha me na mefrɛ mu. Yɛntie Bɛto m'anim na mɔho. Pacho, ɔbaa me meware no, mekɔ wa no ɔba dada na na akwa no nte ne nkyɛn. Nti ma wa no bɛyɛ na akwa no bɛtena ne nkyɛn. Akwa no nya 17 years. Ah, mepacho, me akwa no nyinsɛn no aba. Wo ne wo ba wo yere ne ba no akɔda na nyinsɛn aba. Mepacho, Ei. Ɛna maka mepacho sɛ Tu bɛn dɛn? Nti na mede ba bɛda no, but maka kyerɛ no sɛ mfa nhyɛ ne boy a ɔne ne wɔ ama yɛde ahyɛ ne boy no, nti nti mehwɛ mu a nyinsɛn no yɛ me dea, ɛho deɛ menyɛ na ba bɛda no ma. Ne se no wode bɛda yɛ ne akɔgye anyinsɛn no ama wo anaa? Nti deɛ menya nti na mede abɛda Na no. sɛ woda so ne akora ne maame no wɔ hɔ? Mepacho. Na woabrɛ a adeɛ a wode brɛ me sɛ wohu deɛ wonyɛ no, me deɛ mewei mɛhunu deɛ mɛyɛ. Nneɛma no bi wɔ hɔ a wo yere ba woanhyɛ wo ho so, wo ne no akɔda ama no anyem wo so ɔmfa nyinsɛn, woahunu pran awie sɛ ɔmfa nkɔhyɛ ne bɔe, wɔde akɔhyɛ no ama wo, afei deɛ wo so wonte aseɛ. Bla wakɔto abusua panyin anim ne yɛmfrɛ no wae paakyɛw. Mo deɛ mo sɛ monhyɛ makɔnɔ so deɛ a deɛ mo deɛ bɛba mo soɔ no ɛnyɛ bi ni ɛde anko. Hey. 3193 0551 931 931. Hello. Hello, Mama, good afternoon. Afternoon, yɛntie mpakyɛw me modi. Ama mpakyɛw na me de, na deɛ mewɔ problem kakra, mewɔ kwantu, matu kwan. Ɛna mesi mekɔ na makɔ akɔdi aduro. Mekɔeɛ a, nipa a yɛkɔhyia kɔdi aduro deɛ ɔdi m'anim no, a ɔno no yɛdi ka frɛ no, yɛsɛ ɔkɔɛ, ɔse ɔmo busa no sɛ adwuma bɛn na ne wɔyɛ, ɔnso ofi ɔfi adwuma bɛn na ne wɔyɛ a ɔde aba a, ɔse ɔno no ɔyɛ pilot. Ɛna ɔmo busa no sɛ pilot a, paper bɛn, certificate bɛn na ɛkyerɛ sɛ ne ɔyɛ pilot? Ɔse ae, na ɔno ɔdrive, ɔde abɛnfuo na pilot ɔmo de ɔmo ba aburokyire, nti wakɔsɛe ɔmo adwene. Hello. Ɔbaa ma yɛntie mpakyɛw modi. Mpakyɛw, good afternoon. Afternoon. Yo. Ba mpakyɛw, wo deɛ asɛ mayɛ adeɛ bi ama mehu ne sɛ ɛɛteetee me paa. Yɛntie wɛ. Ɛne sɛ me grandma na ɔte baabi na me ne me parents nso yɛte baabi. Nti ɔmaa me aduane sɛ mfa nkɔma me grandma at that time. Hwan na ma wo aduane no, wo maame ana? Me maame noa aduane na yɛnoa aduane bi a ne yɛkɔma no bi because na ɔyɛ aberewa paa a ɔwɔ dan mu. Nti me maame ma me aduane sɛ memfa nkɔma no. Nti mede aduane no kɔmaa no ma mehwɛ no ma odidi wie. Nti odidi wie na meka no sɛ, "Nana, mpakyɛw, mekɔ," na ɔse, "Gye wei kɔ a fama." Wo maame ma me. Na ɛyɛ polythene but manbue mu anhwɛ ade korɔ bi na mede too basket na mede dwane sii mu brɛɛ no no. Nti me nso na me boy wɔ area hɔ bi na agya mekɔ na mefaa hɔ because mekɔduru fie sɛ ɛkim ɛma mempie bio. Ɛna mefaa ne hɔ na agya didi nkɔmmɔ a nti me ara na mese meekɔ na me nana koraa mma adeɛ sɛ memfa ma me maame. Nna ɔyɛɛ sɛ ɔde ɛbaa ade nam so, minnim ade korɔ, no koraa nie. Nna ɔse o ma menhwɛ, nti maa ɔgyeeɛ na agya nkɔmmɔdidie mu ara na maa me ne paapa kɔɔ so. Ɛna ahoɔfɛ nti mesɔreɛ na megyaa wei no, me werɛ koraa fi. Maa bi gye di sɛ saa anwummerɛ no ara na me grandma firii mu. Nti me koraa me werɛ fi koraa sɛ wei nti me grandma firi mu akyire one week ne ade ade na afei me da a me nso da ebi a na me nana se mede fie adwapadeɛ akyɛ mede fie adwapadeɛ akyɛ me nkɔpɛ mmra nti wɔn na m'adwene baa so sɛ maybe ade na ɔde maa me bi a na biribi ehia nti me kɔɔ bɔyɛ no hɔ sɛ Ghana me ba ade na me grandma de maa me sɛ me fa ma me maame no megyaa Ahaa wɔgye sɛ ɔhwɛ no, me werɛ fi ma me gya no nti ɔmfa ma me. Ɔse oh ɛnyɛ biribi a ɛyɛ werɛ bia me deɛ metɔ twenɛɛ. Ɛma yɛayɛ ayie no nyinaa wie ma ɛkɔ bɛyɛ one year ni medaa me nna o. Boy no nso ayɛ yie sɛ tam. Wɔnya sika sɛ tam ba me da biara me nso bɛyɛ biara na aberewa yi gyina me so sɛ mede fie adwapadeɛ ayɛ wei mankɔpɛ amma a mɛba bɛyi me ho ano te saa nso a menka Nokorɛ nkyerɛ me maame, mo nso montumi nka. Montumi nka. Because mehu no sɛ, maa me ne no agyae o, me ne no agyae. Te sɛ wayɛ yie. Mehu no sɛ ade maa me grandma deɛ, mehu no sɛ maa ebi a na ɛyɛ agudeɛ. Mo nyina yɛnyini sɛ tam, ɛna meda me nna Nti mesrɛ mo mmoa me na me ne m'abusuafoɔ amaneɛ no yɛnkɔ because mekɔ bɔɛ no obia ɔse ɛnyɛ ade bi a ɛyɛ bia. Gyina so gyina so ne yɛmfa wo number no na asɛm no mu odu. Pacho good afternoon. Afternoon. Pacho wo kura deɛ ɛnyɛ ntia kura sɛ mɛyɛ awerɛhosɛm makoma so adeɛ asɛ ɛyɛ me ya mayɛ adeɛ bi manu me ho metwe ho a mente aseɛ ho a. Ɛyɛ de ade. Mama no wode yɛ bɔne. Mekɔ sukuu wɔ Tech ɛna makɔfa ɔbaa bi na me ne ɔbaa yi te. Me ne ɔbaa yi te na ɔde me kɔɔ fie sɛ ɔde me rekɔkyea maame a. Ne maame huu me a maame no nso afɔle ama me adaadaa me ama makɔgyaa akwadaa no. Mekɔgyaa akwadaa no na me ne maame no wɔ hɔ a sesei akɔyɛ asɛm kɛseɛ maame no akɔ akɔnyem. Maame no nso apam ho. Maame no akɔ akɔ ne mama yi sɛ mentumi nna o. Akora ketewa mewɔ 19 years, maame no wɔ 50 years. Maame. Ei, na mo mo bɔ dam anaa? Ei.